ayo omo de nkata bi apia suyi ensam ni wei anafofo bi na nwumre yasi adwa de baba sumu se nwumre no nsia akan kase nwuma ko bi adaroma na eboa so yasene osika famu se de da mekan ye de aseda wampam aseda soko de wakona ti so babu na wasi achim de adwa ahyi konfie mienu ne ade chance dan agyewo na afita mota na ote eni asante atoma menti adwa ne pa ahwan se tim nanso ejina nanso se achim dan de no wo na ema hode se menda wadi enes na market day ufa kruma se menya ka gba ben na nipa wura ha no bi ko bi nemagu Emphasizama Jubilee Hospital wo mo boa ama esika enanwure se oyade fitu tiri su kosu nase ose so ne deche Fabra Jubilee Hospital won behwehwe atu yade nase ena afi sanso so na bem ama Ghana ensema odua etwaguade baba sumwo anwumre ifi wasumu pa esanse adwuma enwa yeten no wedi anyakopa da Roma ebia beto dwase tem tiwe no womre anko chinchire hwehwe bia adwuma be prufu na wonum a wasa wonum nya akonya no yebema wonum aso ate no matimi atu ho anamon adishima makasi etwagu live on Facebook no YouTube unya ya penado adwinche gwonom no wa share na wa like ena afi YouTube nsia no subscribe so kuta mobile phone audio bit say yes moja eno ya yam ana kuta smartphone na for adwinche fa 0594 841044 0594 841044 text message and a WhatsApp information centers buru aduonum kwa dusia bono mantemu asante mantemu ene poe mantemu wo mu hwegum se poto medin adikwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan afe Ghana de shimama ensamono emu enjiremu enie petakra na fayi asum na digum Yesha ensamono asiana eyamanyosemu ana yebo enso ede awura ankane Ghana mapanyini owura John Dramani Mahama ene wagina simpie ne apaso de nsema wodo de atudwa ne nya no aya yampia ahodo a wototo enso ede emma ne esom ahodo a ewo makonko Ghana matitiro ne akristofo osom no eyo ma no ba no dafo ena cheso wototo eye nsemi de ma ne wonmo wo kire mu se ene eya yese se wo hwe eya asofofo mpanyfo difo mpanyfo a one more my conco Ghana mu yanmo nyina ka ma no enso so atum ewo nioma ahodo a ekoso o mayima ni susue ne na adwimo hu ni se enkoyie na enso so ewo se nipa fekire ne se na sabio otimi eka no kore ede che nipa da sani na o kire mu se ya ade ba ko so ha adwene pa a wadwene hu a wanti ase wo se wo hwe pempen amamu a ekoso a bibia che se nioma enkoyie ewo se nkaja wone wono matitu ne ani ntakuku danfo a omo omayimu obi atwena no bia so no kabie na o kire mu se ye pa omo kabia ewo mu pa so wo Ghana anom de a ye ntimi enka enyi adifo asofofo mpanyufo twetwero ne anyi ntinifo no enso emfa mfirimu na ewo so omo gitu se omo ni twedi ampobasa kwam yadom enam sifo ewo my konko Ghana mu anasa atiasfo asasi so enti se kobase bibi ko so na se enkon sadi o mamu ni nyina ebo adwoso a ewo so mutimi eka mu no kore etanse nyankopon we ono wompanya atwom da bi ono wonya hypocrite nti asem no se bape wonya nhwemu enti osi atemu dani sei obia benya na katua sedi ani nwuma SB etie enti obi ewo atiasfo asasi so no odi adwuma bi na nkoyi a ewo se ye nyina yetimi eka kire ne se ade a wo ye no enipa da sani tamai me pa cho enkoyi ti hwana sesa efafiri ho wose akoba ne sa eboa pa no so ye kwen fa so ye twa akra de manipa esanse eye difo anasa asofo mpenfo mo Ghana ha anasa twasa sisu no omudwumadie so mbetwe akra de ama onyankopon eto obi ya de bone na hwa na nipa no egusu anu wo ya na chese nipa upenu owuo eye sa na nyankopon da cha nkoma bia no obese na sotwe enso e de free wo nkyɛn na o kire mu se se wo hwe na nse kurampo a eye Ghana Pentecostal Council no ania wono mu ba bonte kura betoto ayampia kakra aka kira ban sa da bi Ghana fo wo kire wono dodo tia be ya pa dia kana mamuamu no
ɛyɛ abedwakwa wapa wɔnom ne anase nkrɔfo wɔde ɔmo aka ne ho a ɔmo bu ama konko Ghana no wɔnhwɛ na ko yi so na nkentimi moa wɔse ɛyɛ ade a hu ne sɛ ɛyɛ sempa ɛno nso so yɛ futu a ban ne fa betumi enso aboa ento ɔbɔ ɛyɛ Ghana Pentecostal Council for no aba so sɛ ɔmo de ɔmo hunu yɛ no ɔmo aka ɔma no antum na mmom ɔmo timi ɛkan ɛyɛ no kwasɛm a ɛwom na ɔtoa so biam ɛkan ne nsɛm bebree ɛde keka ho ani nyina no na ɔbɔ ɛyɛ difoɔ ne asɔfoɔ mpanyimfo a ɔmo ɔma konko Ghana mu akyi so ɔmo nyina nsɔle waka na de wɔse obi aka ɛbetumi aboa ma Ghana ya tekyere amna timi akɔ nanim no ɔmo nya nsa pɛpɛpɛ ɔde nsɛm wo etu dwa wabra na ɛyɛ Assemblies of God asafo no wɔnom edi ahyiamu a ɔmo pau ɛyɛ ɔpanyin foforɔ koram na edi ɔmanim kan na wɔtimi so ahwɛ sɛ asafo no de bɛkɔ akɔpiem ɛwɔ hyɛ asase so tie yɛ new general superintendent ɛde ma ɛyɛ Assemblies of God church no dwumadie aseɛ ɛna kyerɛ sɛ ɔpanyin kɔ gyina ya wɔde saa nsɛm wɔ nyinaa so ɛto edwa. The church does not exist only to pray for leaders. It exists also to provide suggestions and guidance to leaders. Because after all, the church does not hang in the sky. The church exists in society. And whatever happens in society affects the church. Today, with the economic crisis that we are in, it affects our congregation all across the country. And so it's necessary for the church to continue speaking out anytime it thinks that things are not going properly. And that's why I want to congratulate the Ghana Pentecostal and Charismatic Church Council for the recent letter that they addressed to government, giving some suggestions about what government should do in the midst of this crisis. And I expect that this should be done no matter which government is in office. There are many times when men of God and moral society who should speak up become quiet when one government is in and then become very loud when another government is in. We must seem to balance, to be non-partisan. We must not shout for we're here in one government and then go quiet in another one. We must always speak truth to whoever is in office. Ghana adishmama ene a wotin wa wasumwi eye ankane Ghana mampanyini Owura John Dramani Mahama esem se jata bale bambo de shikonkron ana atisi otu ayampe ose osum no asore no ewati asfasa asisu a eni soro da bi ewumsi asum obo ade ono no te soro de na so efomya na asum no enyina woti aban we ba na mo de mo be fe mo se na mo twa na yampia na asesem na ba mfro ba na mo nyam kama no tuma enya atwum ni bia na Owura John Dramani Mahama kasa mprempren sisiai sesei akatuna bro na wo mo kwakoto aba eyi nipo bedi endi samanyoko nanim kan opanyini ka ho bi na enkofo bi so iwo muti ya won pese omanfo a esihini tu hini ewo National Democratic Congress NDC eyezu wo moto wo so abeno mo so betu franka ema NDC amanyoko no ebi eye Dr. Kwabena Dufuo Owura Eneskwaku Krobia Asante Kojobonsu ene wo mekeka ho enipa makomakom yansan ene Owura John Dramani Mahama wo mania bre papa so mo de besia ni obia pese odi kan obia pese odi nkunim obia pese otu franka ma NDC amanyoko no na non so ama political marketing strategist Dr. Kobi Mensa enso ababontin kire se wo ma yi wo muti Owura Kojobonsu Owura Dufuo ene Owura Krobia Asante nipa miansan a wo ma yi wo muti pese mutu franka ma NDC amanyoko no kamia aso munu no mo na esre aso wo mo nim so mo kwakoto mnem so wo mse chenchena ya bakotom ni aye sede tie Owura yi chema enkofo miense owu ye muti eye nije keke no mo de bakrom na wo mutumi metu Owura John Dramani Mahama da ene se o se anya Owura Dufuo oba ebi oba atom na anya ebia empenifo e wandis mu bi ebi bakotokoto honorable Dr. Dufuo wa ne bato ma anya oyesa ma na okobma no gete kakra ebio Owura Kojo eyi Krobia Asante enzu unity ebia achima chianse a ono so kon ma ebia ndisifo ono mo bekotokoto no kakra eno honorable ever verkwane ya defre no ene ebi bekotokoto asomo yina ye asomo fie mo se kire no ni na ya gete kakra wo mo beje afri ni nchen enu nti opanyina ye political marketing strategist Dr. Kobi Mensa Chema sani omo yo mo ba be ye nti enu akeke na mo ba be no muntumi metu Owura John Dramani Mahama da ti ekon no nko bodi bidin ozinga bia nko montron ba bi nyu omo ho esanse ene den ene gie ene sika ene mo de begu omanfo botom kwa Owura Kobi Mensa asa to ne nsem so eka biem se kane mampani Owura John Dramani Mahama
wohwɛ sɛ de numa si kekakɔ na wohwɛ sɛ de wo ma pese omu ne ni sia kan a bibia di adanse sɛ ɔno ene betumi adi nkunim na wo mu nso a ene ne besi aka no wo mu nim pa sɛ abaye kwakoto yi frankatuni owura John Dramani Mahama ene bedi kan na so chenchina cha omafo otwe ne tawe za sabi krama bɔne ata so ne wura hwɛ no wɔn mu ene ne ba besi aka na ɔse ne de enye wanwa na ɔse titru Dr. Kwabena Dufoɔ ene owura Kodwobo nsu so wokɔ asantima ntemu a wɔn bɛma maburu n'ani agye papa na so muntumi nne nkunim. If anything to go by, we probably would see a very strong organization, especially looking at where the Award we threw one hat into the race, where they are coming from. Well, what if you look at what we call Dufour, for example? I mean, a long-standing in the NDC part of the leadership, but also from Ashanti region. I mean, perceived weaker link in terms of NDC one support base. In my calculation, it would energize the NDC's support base in the Ashanti region. If you look at Kodwobo, a very long-standing in an NDC personality as well, and of course with a very strong base in sports, you could say that if Kodwobo manages a very strong campaign, a very effective one, again, Obotum were mobilized NDC in the base. Eni amuti ye Dr. Kobi Mensah osan to aso edibiem to so ka biem se endi samonyo konu die ntiama okase owura John Dramani Mahama ebetumi adi nkunim na obefa no fofofo to sa no pakokonte a wonsanka wonanka na ohi ni kri ti se DC trogo so de bre ono ozi die nti okasa ne se owura John Dramani Mahama okọ Ghana mna shebjefia fo ye endis vogu ono dodo na ayiwo muti se ye tai owura John Dramani Mahama chi uye no to nkyan a osi na nua ba omoto eyi akandifo party ni mu no bebre wo medi nkunim no bebre etai owura John Dramani Mahama echi eno ti bibia di adanse se John Dramani Mahama wom kokoto abaso mu yi frankatuni na ono ene betumi adi nkunim na Dr. Kobi Mensah echirema se owura John Dramani Mahama di nkunim a enye no wa baako mpo. If you look at what has been going on in recent times now, almost the entire parliamentary party of the NDC will pledge one support towards Mahama candidacy. Actually, the national leadership contest or OCNA, predominantly the positioning of the leadership that was selected are likely Mahama, what we call backers, for example. That is not to say that they would, do anything untoward not to see a very democratic process, but it is a signal for understanding the party's mood that it looks like they want a very stable, process, and as a result, when you know why the water Mahama it surprises they aren't. Eni amuti ye political marketing strategist. Na se ono na ban se amanyosem yendi hudwa yenni hu abobo ana se yemfa to kwannya bi so yemfa kwan bi so wa bin papa Dr. Kobi Mensah yada so butu amanyosem ensoso emu ewo eya nwumre no si Ahenkan Kasiebo egusu ade somwo ewo Ahenkan 93.3 FM so na yademo eko eye mrase bedwafie eye opanyine kwankyerefo a wo hwe eye da obodwumade ntotoya eso mrase bedwafie mekire Director of Public Affairs ewo eye Parliament eye Mame Kate Ado ede atodwa ekirem ese ensem bi ne namwie mu a kyese hu behia ese omo mrase bedwafo mo beba no mudi mu nkiremu enso de abematemamfo sa de be obi adwene enkoye kese wase ene se eye ade sa bato commission mekire Electoral Commission no ene hwa bato odwumade ntotoya eso won matintim ensem bi de agu omo krataa mo mpese ye Ghana amamra de to abanimu ensa kyeraye na etimi enso eboa eno ene ye CI no na wo kyerɛ sɛ sa ensa kyerɛ omo pese omo yei eye abato commission no ede ho ntotoya nyina no aba be dan mrase bedwafo omo gusu a omo di ho aye anobaba ya kyese omo nya so ensi ho gyinaye na aba betodwa kyerɛ mu ese eye sa CI ade se mrase bedwafo agye atoma ene enche ba be friase obi bisa se CI ne kura na de apote ena kyese matintim de agu wono ma enti ye nkyerɛ mu ma obi agye mu enna wo fan yi ene yi wasuman eye Electoral Commission kyerɛ mu se opese sa CI no ye mu sakyera na timi eboa se de be ya eye Ghana husuo krata me kyerɛ Ghana card no ye betimi edi eno aye agyinasidi a
yɛde bɛyɛ nkrataa de bɛto aba na kyerɛ no enso so atimi aboa ye pa na wo kyerɛ sɛ kɔba ne saade a na obi biara kyerɛ so wadi mfi hyia no ɛyɛ du enwɔtwe amamna ne ma ne ho kwan sɛ wotimi ɛkɔto aba na saa nipa ne sɛ kɔba sɛ ebia ne din kan nkrataa ya no ho dada na afi no pɛso ɔkɔyɛ saa nkrataa no ebia gye sɛ onya Ghana card pɛ no na betimi adi adanse de ama ne sɛ ampa nipa wo ɛyɛ Ghana ni people anya saa wontimi enso so enya akwanya ama wudin enkɔ nkrataa ne yɛde bɛto aba afimpi no ɛne adono ɛnan ne mra hadro a aka ɛwɔ yɛnim ɔno na saa nsɛm we no ɛna ɛyɛ mrahyɛbadwafoɔ ɛkyerɛ mu sɛ ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa obiara nyina som na wɔntie ɛsɛ ɛnyɛ no kora da sɛ saa CI no ɔmagye atomu daabi na mmom deɛ ɔmo nim ne sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ saa ɛyɛ CI no nsɛnsɛm no nyinaa no ɛyɛ Electoral Commission maame gye mɛnsa ne napamfo ɔmatabiri de aba bɛda mrahyɛbadwafoɔ a ɔmo gu so ɔmo di ho anobaabayɛ no ɛnya nsipɔ enti sɛ esipɔ a ɔmo ɛso ɔmbɛba abɔnten na deɛ ɔmo nyinaa so no ɔmo ma Ghanafoɔ nyinaa ɛnso aso ate wabra ɛyɛ maame Kate Ado ɛde nsɛm no mu ɛnkyerɛ mu ɛde ɛma yɛ no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɔbɛka kyerɛ Ghana nsɛmtwerɛfoɔ sɛ sabio sɛ wote asɛm bi na ɛnyɛ sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni ne ntina huu na wode abɛto amɔntene tra saa da bi ɛwɔ sɛ woyɛ mu ɛnhwehwɛ mu baabi kora a wote asɛm no ɛfiriyɛ no ɛwɔ sɛ wodi asɛm no akyi na hu asɛm no nkasa ne nhini ansa na wode aba ɛyɛ mmɔntene so titiriw ɛne wɔn a mutintim sɛm ahodoɔ de gu ɛyɛ da ɔbɔ nkrataa mu ɛne abɛfo ntentan no ɛsoɔ no watu saa nsɛmtwerɛfoɔ no nyinaa ɛnso ɛfo ɛsɛ ɔman no sɛ nkɔ anyɛ ne saa na so obi ate bibia no mepɛ ne ntam de aba abɔntene na de aba bɛto mmɔntene a ɛkɔba ne saa ɛbɛtumi ɛbɛduru baabi no wanhwɛ a na deɛ wɔ sɛ ɛba no na nyɛ saa na ɛba na mmom wanhwɛ wankasa wo mu wobɛtumi nso koraa pa asɛm ɛde ama wo ho yɛtoa anwummerɛ no nsia kan kaseɛ so na ɛno nneɛma wɔ yɛ ho nam so ama wokɔ Ghana mmra hyɛbgye fie a dɔmkuma no baa no dani na ebiribi atwam ɔyɛ wɔn ba no dani onimnyafo ayo na adrusu ababɔnte kyerɛm a abato komisan ne nsusu ɔde akɔkɔto Ghana mmra hyɛbgye fie ɛno ne asi a yɛaban adwen akenkan nsɛm sisi ayi ya osusu sɛ nka ɔno ɛka ɔno nko ɛnka yɛnyina Ghana card no so ɛnkeka nneɛma nsie ne mfa nkɔto aba ɛno ne nsusu a abato komisan ɛde akɔto mmra hyɛbgye fie ɛna kane ba no dani madom kuma no ɔsan so mmra hyɛbgye ni ma de hyɛ wa Tamale South onimnyafo ayo na adrusu ɛkasa kyerɛm sɛ hwan agya wɔmada na ɔsɛ no krampo wɔmda na sɛ bia emu ba ko di nso ba petom so monsɔre CI no nsɛm ba monsɔre a mmirika bi a wɔde ba sɔre no nyɛ mmirika ketwa ɛne sɛ deɛ ntom di mmirika aniaden ne anigye bɛ sɔre akɔko ɛwɔ ho ne sɛ ɔso wɔn pɛ sɛ ɔma Ghana ni bia nyɛ nasomdwe obiara nyɛ nasɛdeɛ a ɔde bɛ bibia ɛwɔ man mu ɔsɛ deɛ NDC amanyɔkɔ no wɔn hwɛ ne sɛ Ghana ni bia bɛnya konya ato aba ebe wafimpi no ene adunu na no esanse Ghana mamra fi apem angrade okrommienu 1992 constitution e makwan se obi bia wonya finhia du nwotwe ekọ asabi na dwum edo fine sabi na dwen enya zede obi nam gwa ye akamde me ongangwa ya saade no wo mema kwan na wakwa akoto abani bi na so abato komisan se de oye no nyomi opeso de odnom di kutoma me hoto agro na de tomani abre ne se wom se Ghana kada abato komisan peso didi dwuma no empo ye hwe ene nipa dodo be 3.5 million wom san ka de enipa bebre Ghana card aben na so ekanti NIA phone to me card no ena Ghana fo bi tete one more chance card no wom sabeka enso sa card kro ya na abato komisan se yemfa ndi dwuma eno ti se wom pene ema sa CI no wom di tum se mrape na se ohwa wom pese Ghana fo dodo na beto abani bi eno nti onimnya fo na druze se ono ene dom kuma no wom be sore papa ahom sapom nsuo ti se sabi akrafo mo kwakoko no matintim orete se de mu twa tete ewa atwomofo se de kopra so kwan no wom mani anya den papa akon ade amasi aya wom pese om ditum no osinya de om betena se din asamnya wa ti se de om osabi wom di ayi eto am na twi wom no ma di wom nya din sa da ombe woso mo hwangaza ama bato komisan ehun se CI no de ba ene mu nsem no wom mpe esan se wom di tuma wom be ha Ghana fo
are contesting the use of the national ID card as the sole reference point for purpose of getting registered as a voter. The Constitution requires that you must be a citizen of Ghana. Are we saying that it's only persons with national ID card who are citizens of Ghana? So we are arguing that every Ghanaian is entitled to the full benefit of the right conferred under Article 42 of the Constitution. The Electoral Commission took money to take bio data of Ghanaians. What has happened to their bio data? Did they take any bio data different than what the NIA took from Ghanaians? They all took bio data. Biometrics don't change. How come that the Electoral Commission voter ID card is itself not a requirement to guarantee somebody even to get registered to vote? Are they saying that they wasted $80 million of the state money, citizens' taxpayers' money, to undertake an exercise? Onimnya fa na drusu sa to so ka biem se na se won betena se di ahwama Ghana nipa pempem beye 3.5 million nipa dudo we ni na nto abade na ngenye ho mo a anka sab kutra pompo na Taliban ho omo ntrasi ko na anka sab ayi achimu dansu a bremu a eni apotapotoi kono grava no enya de ombepene ne apene china pa se wo mo beti Ghana card na tum na ye nyina so de beto abade onye na odibitu so ekasa ya akra de ko fa Nigeria for de ho ye ntie no nso. The right to vote and be voted for is sacred and is a building block in a multi-party constitutional democracy. Now, when we say polling stations and not district offices, take even outcomes of elections. We are told that a lot of ballot went into spoiled ballot paper. We are told that a lot of the ballot cannot be accounted for. Voters need to know where they will vote on election day. So it is more convenient when you allow them to register where they are likely to vote on the election day. That is why the polling station becomes a better center for purpose of registration and voting than a district office. On election day, I say that everybody should go to the district office to exercise their vote. That will be chaotic. So the NDC is saying that the Ghana card as of today, 16 million registered, 3.5 million don't have the card. Can you tell this 3.5 million in 2024 that they cannot exercise the right to vote? What will be the state of your democracy? Ene dawo Odumnya fa na drusu se so ye ne sana se Ghana for do we na ntumi anto abane bia na no kabimam kabi amamu no e wo hemfa na afia se kire ene sen onipa amoti nini odumnya fa na drusu ono ene ye kane no panyina na otuadom kuma no ano e wo mna hyebje fie osanso e ye mna hyebje ni oprenyama e koma de hye wo tamale south abeto ampeso aso na abusuafo ayade se enkrata bi ayiniti na sisiam no kasa dia kanese no sahwe benyankopon aya adoma eye afimpinu ne aduonu enan Ghana yeso wa akoto santene ne akoyi e ma panyin ne mrahye begafo enti sisia ne dia so hye abapa manyok sam ne de waso betia ebebu na ayade se enkata bi ne nanenam anase nsem bi ne nanenam saa kiremusan abato komisan ano dani eye ma me jenmensa sabi mpradu asa wanfa buo amfa nkwan koma mrahye begafo na sasem yakokọ koso no ana atwetwea kopie mu ewo electoral commission no wonom akache na eno soso koba ne se no na wase omo sohwe no omde anu yie eba se de beya se de enkrofo se bi eka no se de tie omo enso betimi ehunu mu ebie etimbebam no eka se de eyade se electoral commission of Ghana isi ne twantia efre no wonom eden krata apie montene so ensamba no matintimai mayenhwe na tivia sem no mu kire mu se dem di kakache na omate se nkrofo kasan ye isi chairperson wanfa ni dia fama mla shebedwafo wa bra wamoto wonom ensade frɛ no se womra no meyi nsem bia no womra shebedwafie na abatu komisan kire mu se ono so aso ate sansensem na akokɔ akoso no womate ni nyina na wo kire mu se no kwasam ase mla shebedwafo eto wonom sa de frɛ ma me jenmensa ase agya womra no meyi nsem bia no na electoral commission kire se ne nsa ka mra shebedwafo nkrata no ewo February bosome de toso 22 afimpinu ne 25
ana omo nsaka sa enkrata no na eyeda ukuada enti Wednesday 22nd February 2023 watase omo nsaka enkrata no na enkrata no munsa omo keka ye na munkyere mu nyina ne se ewose ma me jenmensa ono eya abato komisana no ba no dani no okopiam ewo mrase badwafie eye ne da eno eye eda yawada eno so ye 23rd February 2024 2023 mom gidiye na mom 2024 mom no matwe no ha menyi ni saa na wateze saa no yie na nkwa yi no nyina no afa enei eye CI no ai na afa CI no ho na chese CI ye kan wasem CC ase abato komisa beso ogina no so saa mamra no so na wohwema ye de Ghana card pe aya agina sidi a obetimi di akonpre enma udin akonkrata ye de beto aba afimpino ne adwonu enan ni mu no na ochese o monse kan saa nkrata we no na chese saa bre ni mu no yade se aya abato komisa no ba no dani ma mi jenmensa no watia ne na chi kakra no akwakopiam ewo Nigeria man ni mu esanse ECOWAS ane eye ECOWAS Network of Electoral Commission eye ECONEC no one ma to mo nsa dia frema me se womra Nigeria man ni musansa abato adwumadie bi ekoso ho no no so se de wono eye no dani a wo sha abato adwumadie ne ntoto yeso ma konko ganam ya nti no na wo so de nani ko di eye abato no achibie ewo Nigeria man no enso so emu na wo kire se wabra mame ekono mame jemensa ekono eno hu se da bi ni nsa kankrata bi de free emrase badwafie o wase wokọ no koyi nsem bia no enti sadia ene ye wosoma na bedechire eno aye Dr. Bosman Asari Deputy Chair for aye Corporate Service ewo aye abato commission ho na nkon na kwa koginam wone aye ne Director of Commission no omo nkonom koginam ma no na de senkasa ajansem bisa bia beba bia no won ma jama yi ano enso so adama ne sanse aja saa na tie aja bi wu asabi aja bi tiase enti waso na hwe akire na o kire mu se empanfo akopia mu omla hye badwafie a omokoya yase da bi nkunyasie ne ntimi nkoso ye ntimi ntoato adwene no ada ye dom ketua ne kire mu se omuhia eye ma mi jenmensa na nkasa chairperson ede ma eye Electoral Commission no omuhia ono amu so ono amu antimi antutu anam anan amepia mu omla hye badwafie ode a na chese nkunyasie na nasa dwentoato na ba bekoso no entimi emwa enti ampa one man shama eye anu baba ye no entimi enso ankoso na eno na bato komisa no ekire mu se sisi ame no ekasai eye ade se eye Electoral Commission no amafo kikasa obo ko Nigeria no waba be she Ghana boko ene ye fe no beso beba ontu kwa bia womunam krata we so eka asi people so say sisi ame no ekasai ma mi jenmensa wono eye banu dani di ma eye aso yomhwe abato adwumade ntoto yaso ma konko Ghana mu ya no oni Ghana owo Nigeria sanse Nigeria abato no omato awie de na susunsuanso no enya ema abontene ti bibia nsedan kwoto din saa ti maamene da so wo hono ma onya ma Ghana ha na de ma mo de nkratai eba ho hare so korampa becheche nsemu ni sai wonum eka ma Ghana fo nyina atiase ma mi jenmensa wa bra ye dibra yi se ne nsa so won hwe ne abato adwumade ntoto yaso nkoboko no wonim na hye bedwafo adini ye pa abre bia na hye bedwafo beto o monsade afre ne bia no entempa so wokọ no mu kodin kitahu bia wase o mu edie wode ani die obuo ebiara wase wode mayam na hye bedwafie no wode ma wonum pa achese won toto na ase enti se de binumu ene na ma mo ka se obum na hye bedwafie no animtia no wose nya no kra de biara eda na maame kakanga boko no obo ade bo no ho ban na ofri Nigeria bedura sade amra se bedwafo hia ne bia no obekọ na afin kitawudie bia wose wonom kọ no mukodi bia no ombekọ no makosi nkunya no madini sade tie na efata na omu kyerem se eye maame jenmensa so wonim se sade akokọ koso nyina amafo keka ni nyina no wono so wate na mum sade wo ka no wo ba pa obehwe na anamotuo bia wose wotuo bia no watu na nuoma so atimi akoboko na nti asam no people nyina ne se anya de se wo bum na hye bedwafo animtia na se boapaye bi se wo Ghana na wose won kom na hye bedwafie wo kye se enye saa na etie enti wei eye ensam enkyerechiremu a enei eye Electoral Commission of Ghana wonum enso so de pie emontene so a ode kyerechirensemu de akyere eye Ghana fo enyina na yade bia di ayi ni tie fe no Lassa fever na Lassa fever se so mu
etumi ma wanim ya momomba tse sabi odwan ya di ne tia nu nsuom yeyi na no aye ha na no boso kapen na odi agronso edo beto na no monse do nyame adom ye ne doctor pani bia kasa amana cheche nsemu ade akyeregen wa kye de sa yade eba ni na ansa na no ma menkyerɛ se ebia mikan enyo bi wo na otumi se Lassa fever na so otumi ka enkoba bia se Jubilee Hospital ho kwa wo mu nduro ni nyoma odon be sisi ni na no mepacho ebia yade bia tete se mujabroso untiri mu emoja ni ntumi ndia furusa ni ye tituba bia na onsa ba bia tititiri azeze bidwanfu ye de bo de kra wonte he no ai time teso wa mene ayide mene no ai din da onmo yade bia ya papa obu onmo so ne to ase ntini no etwena bozafi wa hwe kasagum mawu meto ase ntini otwemi wi pacho entrama ni ntwu wi dako ebetwu wi edwa ko bia wonko timi pacho yadwa bisa no fako Jubilee Hospital enya nunku ebi oba wa fa afro obema opeso ohun kani no osua wo ba no asumdwimu a eya fa no ko Jubilee Hospital oba ebu onu ma nyankopon ahyehya ma no so be wasumdwimu nanso adokitafo bi ananasifo bi ahwe ye nti ankoye nbonse akɔwie no bɔne na afi eba na kɔfirim ano oba na nkasa akɔfirim emani sisa fa no kɔ Jubilee Hospital oba na ba fie kura onwo ye no na next for friend madam pacho ye diwe pacho anum we me pacho ya yesei pacho ma okunu nyesei ma ye be checho sa ne mani ni na nti ema wo fa ho fa ba asumdwimo enya nungu uko Jubilee Hospital laboratory ono mo test bia be yamon afi ultrasound and ECG scan machine ebisi what tam ena bia kwanhyesi ye pewe bia ginipa nipa mra doctor wa nurse wan eno so yo odan ya edu ko wrem so ko twere eno ase ye jo nkwan no me pa chonya no nko uko Jubilee Hospital nso a wom sanso ewo pharmacy a edro bia krenkren to krankran ye ntwere ma won se kokoto abonten da bi da eno so kwa ebi won mo kama canteen wo ho health insurance nso ye adwuma pa ema won se yes ye adwuma wadaroma eye clinic nso Jubilee Hospital tiwani no se aprunso se yi mpente se gina moade ana se bia aprunso ebo awi a untimi hwade no ani twontwom so saa ni na yade yafa ko Jubilee Hospital wo ma akodal wom ebehwe atuase de amawo hwehwe na cha kwan wa achem da ye fra ba bi amantra ensam so ne chepe eho na Jubilee Hospital ewo for 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645 0241 784 645 now in Jubilee Hospital and Penfondin Sauso Bempoma Plaza Hotel ahomeje bia ye eho na enei okona kwadwojo ho a utimu say yes anyoma ekoye pa enso ede mount me pa cho se wo ye hoho na afu na obepiem o chima mo ye mo akwa aba na hanmo de baabi abakono akwa dwodwo ho na asumdwe kwa so agya bibia hunya bia so betimi anya ne kama pa de Bempoma Plaza Hotel na se wote eye ochima mu susu ya no de a na che se wo se baabi ade wani ekire na agya akwa dwodwo ho woni odofo bi si wahu dru baabi so a wankasa no asesa environment ne kakra na etimi enso aboa kama enti ni nyina no eye Bempoma Plaza Hotel B Plaza Hotel ne etwa ntiawa enso ede frɛ no ukopiem won ma ene enwoma akodo egu akwan so a beboa wo so epa de ebigu akwan so bi nie na ubepiem atum se yen kitchen no yetimi mo akonya mo wakasa obowura ho se ko aduane apɛ bia akono akodi se wuntimi no aso ameha ho yafa won mo betimi enso ahwa no aduane bia apɛ bia enso ede ama wo mepacho ye oba anase restaurant wo enti aduane biara wo pɛ die adokodoko de bia wo panom de mu onwono de mu ode de mu oden de onum ebebe wani so ni nyina no okba Bempoma Plaza Hotel a obenya bi enso kama na timi enso aboa na marwefi ese fruit no so de ade so obenya bi anom pa ya nka obenya bi anom ye ayi kwadu so na pa bi ade a abrobe ni nyina wote wadidi awie no na de no aboso hotel be na abekọ ebe di so seyi ji se Bempoma Plaza Hotel na enu achi edan koradu be wram seja kwadwodwo ho ewo mu ono adeshimama esoni se okakere se owram na wanka wutrim pa ka ase so a wanhwa wodem kura owura befi
ai enti ya no ahye no so se wo kɔ no san se empa enetimi wo so wo ehu yade ahye onipadua mu so tuguo oh hefa na behunu bi na dan no so no de bia wo pɛ bia obenya bi ewo dan ni mu kama ma no matimi enso akoye enkan emawura mfi aso se ahobambo nsam de entoto na se egina na mo so pae bo ho ban kosi emra obefiri ye na aso ye hono mo wabra so nya haw bia ye hono mu ntimi na hono ma betia ne fon ade ya yedum light dabi ensi da biara eda entini nyina so ye nneoma hodo egu akwan so a ebo ntina manfo dodo na ani gi hono mo no eti se wan ko hono ma akwadwojo ho de awaye ho na ye kiri kwan de anya yira kwan eye odan kwantanum achim odan kwantanum ana de wani kire uduro no ma fo ani kire eye MTT di kwantempo no esoi the Church of Pentecost asafo no yede no na edi animhwe ewo eye odan kwantanum timi pacho bomode ne ko book kransa no wako na ubook no eno boawo ema yehu se o nipa so masi obenten na eba no edan no ya hyehyehye so ahu ya hyehyehye di so kama so on say info bi di da bi achi enya se bi wo no mai mu nhya da nya fa na se bibisi o da bi na emomu no ye wo hyehyɛ ne akade a se wankasa akwa abun say yes ebetumi enso aboa woti frem penfo na no wonu mani nkomo 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118 500 0243 118 500 eno aye Bempoma Plaza Hotel say especially made for holidays makers from abroad and afar na mamima ewo adwuma enyai menim se wachini chire pedwuma kafra ababa wa kama nimdie ni sabio nyansa shoma se twom nanso so no sa akwanya obenya no ehwo ayeden tie adwuma mu kwan na ababeto wonumi na yehia eye receptionist enso so amanatimi abo adwuma kama na ono no ye obi a obehwe na waye eye entemgyinafo ede ama ahoho a won beba ye adwuma ni mu ene afesu no eye adwuma mu empanyimfo enti agya ahoho bi ba no ono na atotoroto ahoho na no so wahu na ahoho ne hawo ne na mane enti oba ye na mane bono na ososo de akoma empanyimfo wadwuma no na etimi enso aboa wie pa bia mekan potokase aye wadwen mu kesen ne ntiache mu nyina no na eno no sa na yehia oba yehia oba mepacha oba no ewose onya abefo ye nimde nyansa pono mu mfidie no mu hunu mu kakra enti abefo mfidie no nyansa pono ewose ohunu mu kakra ohunu na atimi enso aboa mekire computer no unya mu nimde kakra se utimi type so ohunu utimi kika no masi ani kakra o machine so a eno timi eboa pasan se nsem ni bi wono ma gi se wodi gu abefo mfidie no enso so eso na mepacha otie ewose wo ye obi a okuta eye school to aso abodin krata ni bi wasi no ewose ukura bi nti ukura bi a watu adi se bia unkura wasi ni bi ukuta diploma PhD ana se eye degree a wososo akonya ewo ede maw kama so betimi enso akopɛ adwuma yi mu ekwan na mepacho de piso bi mu ene se ewose adwuma no oben adwuma no se de be ya adwuma no hia obere bie mu antempa so obetimi enso akeka ho na empanyfo timi ehunu wo ewa adwuma no na no matimi akonkanti ewose wutimi tena eye achemanso wutimi tena achemanso ana se ba bia ka ho sensem bia na se akona badie ho sensem bia nko hawo na etimi enso aboawo mepacho one mpanyfo nkasa ewa 0507 640 302 0507 640 302 eya nyumre no nsia aka nkasa dedede hyehye hwehwam ye osugusu ya wutie ewo what wasum ye twaso wadaroma fo adwenchafa 0594841044 0594841044 Facebook and YouTube nsia dem madwenchen ensu fitianu a ne nya ne tiese yade bi ainiti na no no na Ghana Health Service wo mu panyina otua no Dr. Abuaje ade baba tu jase yade na ainiti no ye fe no Lassa fever na eno na wo kire se Lassa fever abagana amanipa mienu anya bi nipa mienu no so ayiba ko afrim edna to nananom ewon se edna se yade no ano nam papa azem papa ne serebo
en nam papa de tse kanto so sho zia na nam na we didim ma asem twetwe so na fever last account de koba ne sen na ehuhu na nam sei ena ne wo ma chidwumadie so abrobo ba ofori amanfo tenase ena oto nsa fa medical doctor odi ne dwuma e 37 military hospital Ahenkan Dr. Nicholas Ade Mensa na no opanyini kyerem se lassa fever na aba no yade bia emwa ena deba na o se sa mo no so enkura yai ena de sa lassa fever no va ena afi African rat wom ne de sa yadwa yiba Dr. Nicholas Ade Mensa to so no kyerem se yade no ewo emwa no nkura no dwunsom ene wo magana mu ente bia ekura no odwonso na se wosabi wanvenzo awro ne be ma no no de no de kofa plate na okodidi wa na okofa plate nso okodidim wa huruma wanya ebi akura no dwonso egu nnuama so wodam na nnuama no koyi na wanhweye na mpo wonsa kosom na oro nsa na oro nsa yodi kohye wonum se kukuro wonsu anya lassa fever ana afi wo magana no so nini na saa wanya hweye na kofra nnuama na ho koka wanya yade ni bi na no na Dr. Nicholas Ade Mensa to aso no chem say lassa fever no efri Nigeria ene bai na uko Nigeria fe kuro bi lassa hono na yade ni frase enu nti no matu din lassa fever osan to aso kan biem say yade yi edoso papa ewa bibrem atoye West Africa osi titru aman bi ti say Nigeria ho papa Liberia ho papa Ghana so ewa ha ena afi aman odo bebre pepe so enu nti Ghana de afne de no boboba mienu ayiniti na osan de to aso ka biem say enam sanuma weni na nti eya ne aya hweye papa ewo nkura titu ni nkura wo mo sabi wo mo dwunso twa no apai na kakra tredede kura bitumi ko show bi dem adwunso gu ntumam ni na okoyi ya kure hamyo onkuno no so san de tran o so be mo lassa fever doctor ekasa chire mu sei Mbomu yari efi African rat or nkura mouse and as a mice. I'm not much ready lassa fever. So mudu so any almost all less in a year and 2 years to contact with them. Ya waso bibia ebia nkura na kofofa wo plate so waso mu wan wo hye won sa wo di that we need o pick virus na that ko we cause acute viral illness. I really didn't get so the first case may see if you want Nigeria, it could be one Nigeria for the last time. The one I didn't see if you buy it's almost a could be Nigeria that similar way now almost some crown causes area and some to the last fever. The common war for West Africa is very endemic in some parts of West Africa. Nigeria count, Belgium count, Nigeria count, Guinea count, any Ghana count be so lassa fever. Eni amutie ya Dr. Nicholas Ade Mensa osan to aso ereto oboba enimo ma tidwumadie so se yade yi obi bebusa na doctor minya lassa fever ede ne bedan di awo mini padua ho amama won sampa minya lassa fever o se de bedan di ene se bo so horma na waye boho asa boto ahwinim no na waye mre pa tse de yade aba hwehwe aposo ana akwa so obi a wa hyenyem foforo bonso aye mre uye bibi kekra bia na akwadwora count tam o se nyawa sinzanso no ba kono no ebiem won mo na tipaw akweze chewa movie no mu yi no ade a uti na ye o se ademe chan anaje ka bonso titutu pa tun se mitie tutumi de emu awrem enya no nko Dr. Santo aso se lassa fever na nyawa de bedan de amu ahuni se umri meta wo pa de de uko mra wonim kwano akwakoyira na wo san tinisuo ena afi obu onmo a enya na nanu fifiri efiri ni papa nti obu onmo a nanu timi fira ko bizira asem yo babunu o yo babunu o se tena ho enioma weni na ye nioma bia edan dia eche se ebia lassa fever ena aba hwidi mu no san to aso eka biem se yade no eba hwidi mu a acha na fuo mienu ede ko na fuo maako dunan na edan di
etimiku so the viral infection estatia I say one year unam I say one unam I am great here we are why a week into status and now one year from one which makes but in your contact with virus now it's a key between 2 days to about 3 weeks and sign a room symptoms but symptoms can what wasum eni amutie ye medical doctor odini djuma e 37 military hospital Dr. Nicholas Ade mensankomo dwetwe ko so anope wo machi oboba ofori amanfo tenase e no to nzafre no e telephone ahoma so na adishimama yadaso awom apomde enso ensemu pempe die yeso obomofo ne de ne nam ewo apaso enti de abetom foforo kora wapomde ensemu eyesa eye lassa fever enti egusu ayedi won enkomo se de be betimi apen pharmacy bre na ne nso emagi hinin na ase emetre se de eye covid-19 ba ya ebetre nei anam so magana esikasem aye bisi basa ye pe ye ho a ye hunu eye se de normal sibi ekrampo ekoi na eno na nso bi ama eye director of public health awono ewo Ghana Health Service eye Dr. Franklin Asiedu Bekwen edna no enso atomu bi ede atodwo akyerem se sa yade afofra ayi ne tie yi aye friend se eye lassa fever enya de so mbetatra ho aye ho hwehan ama no eba betratre da bi o chese manimu ye yi no o mafrase de nuoma wodo ede agu aye akwan so a wogidi se sa eye ntotoyo amde agu akwan so no ebanam so aboa ma yade na animanimu ya no yetimi enso asia no na no na wo kyerem se eye ntotoyo amaye no ebini so mafrase ade friend se eye contact tracing no omasi ase omo eye bie enti yisi anu se ebie hu se nipa so masi ana yade no wanya bia ne ebusa ne nsembusa bi woni hu amu na asi nkonya woni hu amu na adi anu baba ya osori hu amu na hu wo mo hu amu na wo chia wo mo na do hu twitwiri wo no mo ebia ebe na akokọ koye wo chia se santotoye na covid-19 ba ye no woni mo ye bie no mafrase a omo di bi egu akwa so mo eye ye bie se de bia ni nyina no betumi enso aboa ama yade yi yetimi enso ehunu wo no ma sabio etimi enso akeka ye kan wo no mo ne yetimi enso ade wo no ma wase ade mo ato aduro so na yetimi eboa wo mo no watimi enso aye ne sa wode atodwa eka che Ghana fo nyina se ma obi biara mbohu mo obi ayam hyehye no esanse eya apomden aso ye no wo ma aye krado pa se yade wei omo ma ne kwan kura ma no so emetwintwan ya kwam kura enti yade so so omden hye ma pa enso ede agu akwa so wotia se ukọ bia mu a ayasa bia wodo wo no mu nyina no omo ne empanfo wodo no nyina di nkomo sanso na mantam nyina no omo ne empanfo mo no mu nyina mo hwa pomde dwumadie ne totoye eso edi nkita ho aka kyere wo no mo akyere wo makwankyera ewose wo mo so etimi efa so se de be ya nimanim ya no yade ne betimi enso hu ne faribai ne ya hunu se de besimi enso atoto nuoma na etimi enso aboye pa Dr. Franklin Asiedu Bekwen echechire nsem no mu bebre mayen. We'll keep on identifying more contacts because you need to understand the situation. We've also started some environmental assessment. We send our services working together with veterinary services and wildlife to better understand the situation. So the issue is, where are the reservoirs? Those are things that we need to better understand to prevent it and avoid future occurrence. So meeting with all the regional directors on Saturday. So every region has activated. Na tiasa yade ne de ya aba no so de na aba na emuma wo se ye ne na ye hunu kwan be fa so ye betimi abo ye ho ban enso ede afri eye yade no ehun wei eye Director of Public Health ewo Ghana Health Service basunku a wonemo enso ehwe eye apomden dwumade ne totoye eso Dr. Franklin Asiedu Bekwen ana de chimama anwumere yi wonso akyekere kwan be fa so a eye lassa fever no ebetimi enso apeno ne pharmacy bre na embetetie na brabo ko mensa pilatu edna dwencha fa Facebook live aba asema o kan say breaking the 8 no enam kwaso a efi Nigeria eba Ghana na osincha so nkonkoma Dr. Alhaji Mahmoud Baumia a oba be the next president ono na ebebu watwunu se gen na so kirema breaking the 8 efi Nigeria eba Ghana no the AC wa Nigeria no eno bi na ebesi wa Ghana Azeman Edifree Azeman Ventures Chronom Opposite Market o say o bompaye papa ama Nigeria for a ne Ghana yabato commission krata aba bonten jesu akopie mu ho
esan so no so eye abato komisa o Ghana nti wo mto nsa friends wo mna ne mfa adwen ye wo mto nsa friends so bompa se bibia be ko jo na bibia ayefe ama bibrim yanim akoso ate o se abrofo no wo ntumi yo no wo betumi anka ye wo nya rasta ne ahwe so ye yetumi rasta kyerese sronko o ye plin ayen so be rasta abrofo ye rasta ne so ye plin ye no ntumi ye o se nchazo konkoma Ura John Alan Kojo Chamatin 2025 president. Na se message 2 peno. President 2 na pie. Na 2024 dia ye ba so nipa 10. Se mu na president. Oyibo boaten. Oyibo boaten fi atwuma nyire behi e okumase. O se de e koso o Nigeria abato mu no. Sa pepepepepe. Ene besu o 2024. Oyibo boaten na dia ba. Amiskos pelele se aka Hawakumsi ntoaso. O se ncha sonko enkoma no. Na o se Ghana card no the best. The best. I be jina so dia to aba. Enu nti one this for kaza sa na do so mo kaza se wo mo mpene esan so mo pene Ghana for be 3.5 million to win to aba ne de keka. O se ande o manum na ye o mo hene freedom to speech. To mo nkasa bi. Na emom o se Ghana card no ene ye kama pa. Se Ghana jina so dia to aba ebe boa ama abato mu ado fine. Enoch Tete Kwame GH also the free asaman kase na o say NPP amanyoko no also womo dinto crowd that in advance NPP womo dinto 2024 abato no na womo nim o de womo koso ankasa o say because Ghanaians are crying for change. The only hope the NPP have now is pushing the new CI by Electoral Commission to use Ghana card. No say womo dinto in advance. Nemom se empom betumi aye bibia bedi nkunim 2024 na eye se wo mo penama abato commission ni CI no a o se emfa Ghana card ndi dwuma no ache ade no atum yade no tum dia na MPP for chance kakra a wo betumi edi nkunim osi ochia owura owin Kwame Frempong aka Darling Boy parliamentary candidate hopeful Lower West Akim constituency Enoch Asamakase na ode ato ase azero atwa letter no Haila Salasi o se ene ye free go so o se nchankoma Alan Kojo Chamatin o se John Dramani Mahama ene ni NDC party no wo mu ni hwe magana wo mu ni hwe nti na no ababo nchinsa asori mompa ensori ni nkai aban ni de ekekan o se akra onya power sanso onya power no onvanya hwe o se John Dramani Mahama kuri opeso be oba nkofo ni mbu oman madum so ene oman mu yedi wo mu ano ni ombebu man enti same adequate tinya dia Ghana for beto abama no awuja K Delali say hey a day without a listening to Ahenkan FM agwaze de sebi onam no wan shempoboa na ne na abobɔ fam eno nso onwie no na ne na aze sebi double 9 osian kan Kasiebo edam yopo yenkoso mmadwumadin se ya otie papa kase no ede osi ochia emranim ni berima ajekum hine sunyane eho no wo o si NDC candidate Brekum West Ghana 2024 ebe de say amonifita sanzo okoba bi obi unity Asamaka say o si good news NDC leader should know that Ghanaians rejected NDC long time o si mu the Ghana for yi NDC atwatwene de dada nemum o si ono de honorable Kennedy Japan de maburu ne pe aka plain mine aka another military government ena eba bebu omen to so na eba upo honorable Kennedy Japan ena eba be your mampani adwenche no doso fancy anam ko SMS ko SMS na SMS no ane amanfo so de omode e de abapa na wei eye nana ya boache yadom opoku ageman ana watch ya wa hai wo kirem se Nigeria abato no de se ohwese de ko boko no de a na chesa mpa o ma kirese ye ba no aye democracy na o mote ase pa ai o se ohwese de o masema adoto nyoma na chese democratic rule no ono mo etiase nti ye mo enso abaso na o kirem se mistake kase a aye MPP amanyoko no ebeye ane so omfa Dr. Baumia dabi kafra Dr. Ousu afiye akoto omfa no emma emegina se frankatuni so mo yes a mistake ne pe ene omo nu se tumi na from nsa ekwa ndisi fo aso ye yate we se Kasiebo no edem pa baby bia ji baby a che so no so ede ne dia ba o se chia Kasiebo nkoma Osei Richard
ɛna ɛyɛ yesu mogya wɔsɛ dodoɔ no afrɛ no yesu mogya okay owura ɔsɛ richard dodoɔ no afrɛ wo yesu mogya ɔsɛ also enjoy kasiebo ne paa ɛwɔ ɛyɛ yɛboa ɛwɔ kkb yɛboa samuel no ɛna ɔde ɛnso aba at kkb yate enti we ye kokowura ba nana yaw ɛna ɔnso kyem sɛ kasiebo no ɛdedɛm paa ma ɔpiafo mo yere mo na mo mmɔ ɛyɛ adwumaden kokisi yɛmfansi yi yɛde asi yɛkɔ anwummerɛ yi yɛ producer ɛyɛ Bernard Mawuli deɛ ɔde kɔ Facebook live ɛne YouTube ɛyɛ Kwame Asante aka Sir Charles ɛnɛ sɛ wohwɛ ne jeans ɛhyɛ no na wohwɛ n'atadeɛ ɛhyɛ no ɛwɔ top na yɛ sɛ de wafa ne ho na ɔsɛ prison ni ana ɔdam ɛwɔ China